na ɛhɔ ɛna NZEMA hene ya wo hɔ no mo ɛyɛ kenkaku aka ya ɔtɔso miensa ɛna ɔde adesrɛ to abanim sɛ asase ɔbɛgye to so ɔde ba bɛyɛ petrol hub no ɛsororo eti wɔn te ho kra marafom wotwa bi mfiri wɔn nyɛ sa nananom kyirima ɛba ɔma menya ba bi kra ɛmoyɛ sese obi nya ba bi nua mankani anaasɛ obi nya ba bi ma medua santom eti ade 20,000 no wɔn te so mara 5,000 acres na sororo na wabubu a bubu nkonta kyerɛ sɛ sɛ ɔhwɛ kora mpo a awiase nyinaa petrol hub wɔ so pa ɛwɔ India no ɛyɛ 8,000 acres ya wɔn yɛ so adwuma ɛwɔ hɔ ɛna afei nea ɛso pa so so wɔ bibre ma mu ɛdangote ɛwɔ Nigeria so so ɛyɛ 15,000 acres ya ɔno kora no ɔno na deɛ ne 7,500 acres ya ɔno kora dako bia obetima yɛ 15,000 barrels ɛyɛ ankora mako edu empim edunum no ɛno kora ɛwɔ hɔ na Ghana nko akɔ ha yɛ ni akɔgye 20,000 acres adan ɛdeɛ na mba bɛyɛ hɔ mo betu nkran akɔ hɔ no mo ana na se saa de no mo yɛ na yɛ system so ankasa nnɛ ade a ya enkyirima bɛba no omunya baabi ɛmfa bibia ensi tumi vole kaku aka ya ɔtɔso miensa ɛna wɔkasa ma na de hye yɛ wɔ NZEMA nyinaa na ɔde sansen we tudwa ɛwɔ sakune ɛhɔ ɛna tumi vole kaku aka ya ɔtɔso miensa ɛde to na adodan kwakufo ado anim sɛ ankasa ya ɛbɛn elobo hɔnom no wɔn wɔ game reserve bi wɔ hɔ a na kyɛ sɛ no kura no wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ nkwa wɔn de wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ nkwa wɔn timi de hɔ no kura ayɛ saa de wei na nso so sɛ de wɔn asi ha wɔn ani agye asase ya ntam ati sei no wɔsɛ ne yam hyehyɛ no ma nkyirima paa eti wɔn ɛnte so afei wɔn ankasa nso asagye akwanya tumi de akura ne nsɛm sɛ wei a wɔn de bɛba hɔ no wɔn ani wira mfisa NZEMA aman emabunu wɔ hɔ a wɔn nso betuma yɛ adwuma ne bi enti ma ne nkwati nkɔfa nipa mfiri nkran kɔfa bi mfiri takora de ne kumase NZEMAfo nso yɛ nipa yɛntete wɔn nim ho nimdeɛ akura mfo mo fa ntetiem pa sɛ de ba beto aba yɛtimi titi nipa yɛ bɛkai nipa yɛtimi titi nipa wɔ baabi a ne dɔm yɛ adwuma no yɛntete ne manfoɔ na wɔn nso nyɛ adwuma ne bi nyɛ na NZEMAfo nso ɔyɛ nipa ne ma see a petrol hub na ɛba no it has to take a different dimension yɛn mmɔmɔ ne nyɛ ntena ase yɛn hyehyɛ see a adwuma ne mi yɛ no sɛ NZEMAfo bɛ sɛ bi yɛ 500 because ma te sɛ yɛbɛfa nkɔfo over 750,000. That is a very big number. As I see 20,000 acres now, the offense is here no. I do so. NZEMA no enya kesi bia. 20,000 acres no 1 year. In the next 20 years to come no, there will be serious food shortage in NZEMA. And I'm saying, banchi a omutumi dua no betumi be omutumi nie bio. As I see 20,000, the time you become say let's go back to India. India has a population of 1.3 billion. 1.3 billion, no. Ghana population is just about 30.8.